Brodi no wo bre ansan wedi. Omanfo free yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eye agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso amamre ni amane ene Nyansapo Tv epese ye de sommo na musumusia de medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa onyene memo akwaba da kronto apomboko de radio aduma ye ho ye de radio ase wadaruma udin ofem chiami foku okay yeah o chiami fi Brodi odini sebofo chiami enimi ni chiami penenimi onyene krobe mu nkomo ne ebedi Brodi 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 fidie so ntim pese ye bodin ne ye ye Brodi BRODI okay yeah no ye kira se sen Brodi no wo bre ansan wedi wo bre ansan wedi sana na no di tukuru no ohene ye hwe ye den ne din ye nyaaye ana me kan onipa wo bre ansan wedi eti yakoba na se obi na no wo bre na mo de to so enti bofo a ochichiri ne kuro no se no si bre ya onyame adom onya asase no a otena so no na se onipa wo bre ansan wedi ya hwe ne nchichiri ye no ye hunu din no na wabobofo bi nso din na nchichiri ye ne te se ye de na kuro ye benyaaye ye fribom ena ye na bofo na ochichiri kuru no obekan ne din ye fe na sie bofo odikan ai onu ti fribom pie ye no onu ena okochichiri kuru no a ne nasifo ne ye ai ochichiri ne san aw de di ka ko twadua to si na pata twadua ti sabre na ye kwaye na ye sire ena ne adan kuru kasie a eda ho minim se woni mu nsam kakra ntina mepese ye wura mu bebre no enti obofo no wo firi hen na ba hen no obekekere ne hen ena me kasa ofiribom ne baaye ofiribom ne pie baaye ofiribom na opie baaye ti opie baaye no na se bofo onenam ope be bia tena ena okonya ho etena ye osi wo twadua bi chese se na onipa u ba pata edikan ya utwanua na ade so aba pata sa tenne ya pata edikan ansan wo be sini dai otena wa ebinu fi ba bi be kan ho a abeyekuru sa abeyekuru Brodi onyene yenhwe mu abakosam yen sisimfiri kane no anase ese obofo no wachichiri kuro no awie de ebiem ne se hwan mu ne wodin wo se yehunu sua wo mudin wo so beka ne ho wo motena aye na busua ben so ne ba ya yenhwe mu abakosam no mesi ne so Brodi na ne chichiri ne kuro no enye dan a onipa no wuti ba bia wo hia se obeka ho etino nana bia ye frene nana koki ebeka ne ho enti obeka ne ho enti ogine tena ase ana oni ne koba
ti wo mu a ɛna nana bia ɔno so ne yɛfɛ ne to agya ɔno so ɛbaaye ɔno so de sɛ nana ayi nana akwam nana akwam ya bedi ako ɛbɛka ne ho mayɛ miɛnsa no miɛnsa saa nti wɔn bɛka na sefuo ɛne yɛyi Abusua Nyansapo TV so ni yedi nkɔmɔ ɛnɛ me se amammerɛ ne amaneɛ yɛbɛsua paa san sɛ yɛpɛsɛ nkyirima wɔn mu dabi mfie bebree yɛ bi a me koraa me aso na ba ebi a na mente ase no wɔn ba no behunu mfonyini baabi a na wɔn ahunu sɛ yɛgya nneɛma pa bi wɔ hɔ a ɛyɛ amammerɛ ne amaneɛ sɛbi eburumpanin se nyansa ɛne kurofo tirim wɔn mu a wɔakyire machi ha nyinaa firi Brodi yi a yɛka ho asɛm yi enti yɛnkɔ ɔhene baako so a na yɛne ne ntoa nkɔmmɔ no so na ɔno so mfa ebi nso enso so ɔhene ne yɛdi nkɔmmɔ fa bɔfo a wabɛkyekyere kuro no na afei wanya wɔn mu ɛba bɛtena ne kyese so ɔma yɛ nipa mmiɛnsa wɔn bɛtena hɔ no yɛnto abakɔsɛm no so na medase abakɔsɛm no kyerɛ sɛ sɛdeɛ nana no kaeɛ no yɛfiri Mali Empire that's a old Mauritania na akoko nti ne yɛko ya biduru baabi ta ne tete no na nananom sɛ ko ba saa na yɛadwane akosie baabi sɛ bɛyɛ a obi nya wo nko eti sɛ ko yɛkɔkɔko na ano abrase a na yɛadwane akɔhyɛ bon no na kyerɛ sɛ yɛde yɛhu na asie ɛnom na ko no ano dwudwu yɛ a yɛpie yɛ a nana no so ɔyɛ bɔmmɔfoɔ nti ɔkyenkyen ya na ɔkɔko Brodi asase nana no odi manim na bɔmmɔfoɔ ne edi manim na ɔdama no mepakyɛ ɔno na odi yɛnim ɛfa ɛko no ho ya na yɛfrɛ no sie bɔfoɔ odi kan yɛdwane kɔsie hɔ ba ne yɛ hɔ no yɛfiri nti yɛfiri hɔ nom no na nana kɔkyiri Brodi mewura wadama mentwa wa no sesia no yɛhunu sɛ wakɔkyekyere wakyekyere kuro no ama wobi foforɔ nso koraa ba bɛka ne ho ama deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa nso aba eti wɔn mmiɛnsa no ɛhɔ abakɔsɛm no ne yɛfa afiri abɛsi nne yi wɔn mmiɛnsa no na nana ɔbaakɔke nso na ɛba yɛ atɔ so mmienu nana hwan ɔbaakɔke eti ɔno so na ɔyɛ bɔmmɔfoɔ saa ɛna ɔno nana sie bɔfoɔ kɔkyenkyen yɛ a ɔho baabi a na ɛhɔ yɛ no ɛnom na ɔbɛbɔɔ nana ɔbaakɔke sɛ me nuama ho asase pese bi a bibia eni hɔ a ensuo so da hɔ a yɛtena hɔ a ɛbɛnya bibia di nti yɛnkɔ nkɔtena hɔ na yɛkyekyere yɛkuro saa brɛ no so na nana abɔ ne nsisi ɛwɔ hɔ nti wohwɛ a na asase no wura ne nana siibɔfo a odi kan no ɛna ɔbɛfa ne nua ɔbaakɔke kɔka ho ɛno akyi ɛna nana yɛ abedi akonso so ɛbaa yɛ a ɔbɛka wɔ ho a ɛkɔda ne Brodi ɔmo nyinaa kon no ɔmo wom mpakyɛ eti enu firi hɔ no wɔn asetere no ɛne kuro no abakɔsɛm a ɛnɛ yi ama sɛbieburu anya dɔm bebree a yɛbɔ din so ho adeɛ nananom baayɛ no na asase no na bibi wom asase no na yɛ kwayɛ nananom dua koko nneɛma bebree a na ɛteme boa ma nipa na setena mu ɛkɔ ne nkan nti nananom ho saa no na ɛwɔ sɛ yɛkyikyiri hɔ no ma ɛbɛyɛ adeɛ ɛbɛboa wɔm ansa na nananom tu ho din na edin Brodi no saa brɛ na nananom te hɔ no na ɔmo yɛ adwuma na ɔmo nya aduane ɛna nam nti sɛ ba sɛ obi pɛ nam anaasɛ aduane a ofira kyiri saa brɛ na ka ne hɔ nti wɔnantia na waba Brodi enti sɛ obi bisa ansɛ na me nua ɔkɔnya aduane ni nam wɔ he a wɔse me brɛ yo ansa na menyaayɛ baabi a mekɔnyaayɛ no me brɛ ansa na menyaayɛ enti ɛnom na yɛsɛ yɛto din sɛ me brɛ na menyaayɛ ne yɛdane ne Brodi nti wo brɛ ansa na wadi wa mmerɛ nkɔ hɔ a wonya bi nni nti kuro Brodi na nkasa no na se kyerɛ no me baaye mete sɛ na wo ka kasa bi kuro no mu wo kasa ahodoɔ sɛ ya nkasa yɛ wo kasa ba akopɛ ti deɛ na wo ka Fana ebi na wo kan bi pa kyewa we de me mpɛsɛ me hunu nkɔmɔ a na wo de nso ka kasa ne bi ma me yo na fara na yo me akipie ndolo na uluprim le fete kundolo sibo ma ura bolidi kanre ura sense tra Kenya ra wel na Kenya ra pampan ulo
Ujon Obako Kiwuna, the lawyer Bedia Con, a person certain bunch Akepo, Akikarchia, P. Appiah Brodi. A Brodi case like a Namseglen and a Kipie, Ubo Lewity. Okay. We shall not. We dear Nakan. No young crying Casa. Fabra Yasante Casso. Who say what the Quasant and only Bredi. Baby Balkan. Who bread na wadi. Eti wo de kom kran kasa ma ubo lawudi. Ubo lawudi. Yesua de busuafo ubo lawudi. Se wa mra wuni. Wotena fie asembefo ase kobre ne di. Saneti. Busua yesua de pa na ene kasa ahodo a mesua ansa no mafiri fie ha no. Mo ame ka bia kire mo ambo hu se mesua de onhene kuro yi mede dikan a mete ena meti mu kasa eni ehene pote pa na hye wo manga na mu ha kire yenchi na obi ehunu ba bia mo hye se wo hwe Brodi a ene ye frɛ ba bi te se Tain nkuro no Brodi ye kuro kɛse a ɛtɔso mienu ɛwɔ Tain kuro no na ofri Brodi a kuro mienu na wɔkɔ sampa na saa kuro mienu na ɛto aso no ba ko di duadaso duadaso ena ba ko so di duadaso number 1 ti saa duadaso number 1 no number 2 no ne nyina yɛ German North ena yɛnso yɛwɔ Tain enti sɛ wo pɛ Brodi kuro na ho a wokɔ Tain a ena obɛhu Brodi ti saa bre no ana bobfo yi bɛyɛ Brodi na Tain wɔ hɔ ba cha Tain no yɛ nsuo a district na abanti ma yɛ no ene yɛ di saa nsuo no to yɛ di nsuo no to ti Brodi no nso nya nsuo no so mfa so ene obomofo nso na ɛkɔfa nsuo no ba ya na okay eno yɛ nsu kɛse a ɛwɔ yɛ district hɔ a yɛ nsu kɛse eno ntina yɛ di saa nsuo no to district no din nsuo a nana no ehunu ya nti wɔkɔ kyikyiri ne kuro hɔ no ene yɛ fra no konomo eno so ye Brodi mo kasa ho ai kolomo wo de ba asante kasa mu ayede a ene mo mu de onim no kwasim ni kolomo nsuo ne da hɔ a ensa enwe ada opesim ya hia na nsuo no eno no obomofo no beto ye beto se nsuo no enti na ochi obo ne sisi hɔ a itiama hɔ no ada ne kuru ayina mame na wase yo bisu me da se bibiri na me na wonso wase wadar ma wudin no ba che nana chiame mensa me ye Brodi hene chiame ntino wano wa we awusu Nyansapo TV so ni mene ye ne mpanimfo adi nkomo maka kiro se fie ha wo ba ha no wanya bibia amamra ne amane ho adesua de ubenya na de akọ fie enti aya ye frenchirima wo mo abefo asɛ wo mo amfidi ahodo akwasi buroni de ba ya sɛ wo mo ani amamre ani amane se wo momra manhia himfie mesua de omomra yewura santahene de otekrawre ene brawre nwoma so wo ba ne na asepɛ obeben ewa amamre ne amane medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa yede chiame no mo saha na yato adwumadie no so afei bresem no yensa ka wo mo a yebesan so adi nkomododo na amamahunu de yakọ Nyansapo TV na waje so sɛ yesane no badwembem John. See the baby, maybe I won't be around. So because the chop worry, not a book worry, no cocoa you holding a John. Or say some only about the customer when I Ashanti, and 7 and rest Ashanti. So what na John. Since I be freedom fear had 9 na to was dream now yara fear bear Josian the 9 months and I said myself coming kuma so how over 2 region and I yes be administrative opportunity over here sir and no and I said or there who run for baby let me be anymore. Say, obi asu bi ano oso. John. Osibe bia ni ho. Efri ha kosipadu krom sampa sekwa bi na sache he dia.
Berry, I'll call French berry on one. I shall do it. It's war. It's war. Yo. So then, most of us that I go for them. Yo. Was it the other son of Bar? Here we are coming there. Seldom says a bit of one free or back Massia. I didn't want to for no the year or more a popo. Every time I want to carry. Still, I know to carry 7 banners about 7 years. No more popo idea. I don't want to carry. So, our back or Penasante, he knew I can't match them. Ben or trade. Now, pass over who's at him, who's at him. Young. Also, say, or back or Penura can't match them. Your quality young way already, and I answer say, I was a quarter be a young. Also, by us in the Appiah and some Canadian. No one will say, oh, one day, I had a window to say. Sister Jana covered in us, the other put in a job as a sign. So by a whole crowd, we will find about the dead now. My John or Simona Brodi so far was about Debbie. What did the baby now send him? Sanity. The son will be our grandma. Maybe, and I said, over, and maybe you are my now. Won't be sad home. So I'm not saying I should move on, also over. Young. John, so about Catano. That's a bit the open corners, none of baby. Now, some is so over Kurana, a camel or Waba. There was some son of Mama. John said, that what's a movie? Was it not there? Or do so, yeah? Now I'm there yet 200 to us. I can move Mazia. Or Saturday, said, wouldn't go to Cantaboa, and Saturday. And then, or Joe, what's not on my good to American time. Young, 8 years. Was this something? What was the son of your 2 more catch on them? Young was it dinner no what do so ye? I'm a for dinner who was some part a hand to walk, a hand of walk, and we will be on the way. So I told once so was it here who are Brazil who said those still were 2 at once in or so who's watching now, but wasn't mine. Young was in there or do so yet, no one will come. So on, I know chance at all. About one, not of my part of a sooner. What's now? Some church today, open your wife. So now, Kokura, no, you're in now with a puma, no back, no back was today, no back. Young was what back. Or cause what train after you run, you will come and alcohol. Was what by to walk away natural or my soon young, what others are. Was what you do with my Santa Mine? Was what you do with my Santa Hene? Or so we virtually now what was a paper. Since I'm so many for winning Ochi Sandine, one of yours are what Chomaye at Waswati. Yom. So now about Tina, what comes in the waters war? Say Quanova, as all Yen Orient and Alco. Now what to a month for so you no one said there, what do you say? As Antine said, we only can see it. Yom.
sɛ me ɔkari na na ɔkɔ ka kyerɛ wɔ no sɛ me yɔko mu no fa bɛsom no na fa koma pa wo ndo bɛyɛ ma de kyina ɔno de bɛtuma yɛ ɔkɛseɛ ɔno bɛyɛ mo ɔsɛ bɔdo ɔno sɛ ɔpɔ do ayɛ akoa no do ayɛ sɛ wɔne sɛ ɔsom no na sa de ne na ɔso sɛ mutu sɛ baabi ɔti ɛne ha wɔkɔ mo ase bi ahyɛ no na ɔnyɛ kwan ɔnyɛ kwan bɛso na sɛ wɔpagya wo wate ɔpagyin ɛdin bɛn na bɛgya ko ana ma ko kanku a to tu bi no ma de ka sɛ nkyɛn twi dwa ha ɛdi sɛ tu ana ma ko kanku a to su bi no ɔda sɛ bɛ ka kyɛw nyinaa ɛsom ɛdɔ na ma yɛ ɛdɔ yɛ o ti sɛ ɛnyira ɛde ha ɛde bɛ ka kyɛw no sɛ ne wɔn do o si tie wa ho blasɛ ubu obey ɛbɛyɛ hantan wɔ ɔmanfo a ebi de ɔmo so no so yɛ bɛ kwan kɔ aka asema kyerɛ ɔkwan so a de yɛ nyawo ɛwura sɛ ɔmpɛ ne saa kuro nyinaa na ɔde hyɛ wɔn nsa so obɛti ɔmo asɛm yɛ ho mpuntuo yɛ ho nkɔsoɔ ehia deɛ ɛkyɛw so no wɔyɛ wɔmaneɛ ne de ɔmo to wɔn nam a ɔtuma na ɔmo ama kuro no ayɛ kɛse ma biribiara bɛkyɛw so sɛ mene obiara wura dɔkɔ ne satehene na wura ne satehene a na de bɛ ebio ti sɛ bi ɛna yɛrɛ hwɛ fun kyɛn so ma na nyɛ tietie wɔ ha na wosom so sɛ bi ɛyina wo na deɛ sɛ osusu bi yɛ boa sɛ bi de bi kuro nyinaa wɔayɛ de abɔ ma kuro no ayɛ kɛse na sɛ de butuo aba hɔ ɛna yɛrɛ hwɛ fun kyɛn okuredie ɛna yɛrɛ hwɛ fun kyɛn wɔso onu na yi ma ohyira kosɛkosɛkosɛ anɔkye kɔmɛ mu ɔnam tuo ɛkyɛw mɛda so pe do aha ɛde sɛ tuo sami wo mu nika ɛbi nika mi sɔɛ sami no kɔ ahɔntoma no. Mr. Utu Fontaine can say, can't say. Me nanani nana Chikori. Me nanani nana Amwako. Me nanani nana Gago. Me nanani nana Nango. Some pa already soon the baby mine. When it's soon as anti mine. And when I may babet was so. Mira. And you want to watch me. Miss Sabi Yadia. Who frame your nopa. Awia anajo da shumwa meba esa medama ki echawa watu tankasi Preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra
mpanyini won tena fie e ma aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nye yie bi tonte yenom sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mountuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame